Me nuanom ahemfo no a, eh, me feel dɛ eh, wɔmfa obi nngye adze kwa, mbɛyɛ ɔhen for nothing. Because wɔdze ama ɔsoa wɔ hen a, na wɔdze asodzi wɔdze ato wo do. Because wo dɔm no nyinaa, ɔno ntsi na ɔyɛ ahen no, yɛbɔ akwan anaa de egya afe a, wɔsoa hɛn wɔ sor. Sɛ wɔn yanko nyimpa no kɔn ho na wɔdze awo wɔdze wo esi do, na wohwɛ obiara n'apempem. Ɛyɛ symbolize dɛ woepagya, wo elevate wo. Ntsi ɔnnyɛ elevation kwa, it goes with responsibility. Ntsi sɛ obiara yɛ hen, wɔkye wo hen dze a, nna ɔwɔ dɛ ehu dɛ ebɛyɛ responsible ama wo dɔm, ama wɔ so enyidzi a wɔdze ma wo no, etum a maintain dɛm enyidzi no. Na sɛ ɔhen na sɛ nntum mmboa wo man, nntum nnyɛ biribiara dze a, e lose wo value. Ntsi wankasa wɔmmfa wo nnyɛ hwee. Ntsi meserɛ mo nuanom ahemfo no dɛ, no matter how small, ɔmmfa skuul no ɔmmfa hwee ho, gyinabew no wɔdze ama wo, agye gyinabew dze a, ɔwɔ dɛ etu ho anamɔn. Nanso obi mma obi kyerɛ, ehu a. Ntsi sɛ enye ahemfo papa a wɔdwen nye hɔn nantsew a, bɛnya orutu anamɔn bi a, ebɛpɛ oyi bɔkɔ akɛgya no na ehu dza ɔreyɛ na wo so ahwɛ do na wo so esua. Anaadɛ enye nananom bi twe, obi so ma mo akwankyerɛ do, fa dɛm kwan yi, fa dɛm kwan yi na fa boa wo man.